doctor yɛka akoma heart na heart no meka sɛ ɛyɛ de adea ɛna ne so mfa so a ɛwɔ yɛ nipadua mu no ɛne sɛn. Okay, me da se me da eti fo nyina so ase anwumre nti yɛka heart akoma honam dua no yɛkyekyem bebree bia so odwuma yɛdi nti yo baako bia ayɛ te sɛ wamwa onsa sei nsa twɛde ɛwɔ ɛwɔ yɛ kokum ne yɛfrɛ no akoma adwuma yɛ ne sɛ pompi moja akoma ne pompi moja nti ɛbae mu ne moja abɛgum na pompi moja no na moja no kɔ honam nyinaa ne moja na ɛkɔba na asa bebi ma asa begu akoma nim na akoma na asa pompi nti ɛboa ma emoja timi ɛdi afurusane wɔ yɛ honam nyinaa free ti kɔpem yɛ na ase. Yɛbɛka ne sɛ it's one of the important organs wɔ yɛ nipadua no mu anaa mene sɛ organ bia ho hia but heart no ne ho hia pa ɛfiri sɛ sɛ akoma no pompe moja ma moja nkɔ honam dua no aka na bia ntimi nyɛ adwuma sɛ akoma no mpompe moja nkɔ adwene mu a adwene ntimi nyɛ adwuma nti akoma no ho hia akoma no gyae adwuma yɛ sisee a nipa no bɛfiri mu ntimi ntena sɛ man yi